Yɛbɛka no sɛnea ɛteɛ nyamesuro obuo kwan so ɛne de bɛkyerɛ yɛ adwen ama mpanimfoɔ hunu neɛ Ghanafoɔ ɛfam na temamufoɔ nso ate aseɛ neɛ ɔsɛ yɛn so yɛyɛ alpa bɛkyerɛ obi a obi a mede de akɔsensia asɛm de kabrɛ ɛna asoyɛ de yame ase so de ɛne nso akyɛ yɛn wobɛkae a memene da ɛtwa mu yi on Adom TV esukɔdɔ ɛna yɛyɛ documentary ma ohunu sɛnea nsuyiri ɛsɛ yɛman ɛnneɛma akɔfa nsuyiri ɛde aba yɛman emu ɔhaw ne atete a nsuyiri ɛde ɛmae. Yes, I think some few days ago ɔman sɛ mantifiri mantam mu ɛna yɛsi yɛ county nipa kora bɛsɛ ɛnan ɛna afiri mu 2 days ago so Western North bibiani anwea so ene awin mensiri ni mu eno so esuyiri eku amanfo eseye japade eyade aye nyina ya tete eyade aye nyina ya hawo ya haw kese ya yete ho ye nye se yenim se osuyiri eseye man osuyiri ehaye ekum nipa eseye japade ye nipa brin mojani apesikade aye Bronika sos na hu kosa mene omienu wa ohweme wo ena me ye number 1 kosa agent of flooding wo ye man. See something, say something, and you'll be Asem. Obia beso become be Asem, I'm not question or tia or be naso. Yet who am Menica say, our young man emu. Yen will be animal to your mo etuo, and in Siri e queen. But here you see Yankasa. Ya you say Becky and what to. Yedi mpefe pa se embola ye to de ku eye katabi o chine bi ebe hayi esu akosinsia kananu atum ese wo ya wo hwe me ene me ye number 1 courser agent of flooding your TV no so he ohun ni sa no asa po de da onyapo enyapo ensuo na ato ena esense gates na meme no mienu yesisi mu akwan enti no enya baabi fa na atwifa ye kwan so etini ye kwan a eni nanu eni nansa na kwan no esai kwan ya ye prisika pimpima nkoma ede ye omam no because of flooding e kwan nche because ensuo tata ye kwan so gates na nso befam no esisi ada hwe ofri oponglo traffic light bo anim kakra bia enso to obia ehwa aflade 37 usane from Jubilee House edi ewura 37 enwana sia enso to ya na tatamu because gates yes dey twade ato se enso to ka enslopi enko gates na ka entene enko no gata nipa na sane ye mene wo me makwesi sia me ne wo ya ohwe me na no pai ya sesa raba a hyehyɛ gata nim ye tinkan se ball abo e dintino ye twa ye hwe begum nifa obi aba ne yakohwe ne twom e de egu gatam e free se sabre hwe gum no ensuo ntoye tinsu to betwe no akogloki wo baabi because a lucky a entimi continue ensuo to na nya baabi mfa na ebufa so na be ye nyina bewu se sebze se yetimamufo na se sebio ye bedi yankase ye ho abro ye bedi yankase man abro ye mfe ni enko ye man so gichi ye man eya ensuo beto ekoye nyina amana yenye seriousness back say ni yafa enu bi enana minister for roads and highways ona bo kwese abo akwata eka no hwade hwe TV ne so hwe asuma meka no so nipa dasani o
nipa dasani tichiri no bottom we kwa nya wura bo bottom eni ye so bottom ni tinitire eni ye wosu ni se ya se bola ni nyina betwe e de egu gatadim na se ye die ho abro se ye de ne benya ye wie be sabe bo aban tire so ye wie be sabe sofre aban se enso yiri fenti aban enam nadwo so e me ye boa ye be da abonten ena nadwo scan crasa nadwo scan krom be bo o me to mattress ne anwane eyemo no ayesa aditi no se flood ye challenge anybody asoman okay sibwe so hwe na se enkrambo ode apatwo kokuma se we na kuma se bo ode akotena krom akwadofo ntrak ay capital cities akwadofo how much that be for baller yet the same you only abroni adwemboni ase otiri ma say me de me ntwa me be fa me baller me kwa go hwe go get him how much that be tia untimi ntwa 5 Ghana cedis untimi ntwa 10 cedis me fa baller na nsu be yiri fa mattress 2,008 Ghana cedis na betimi akwakoto. What kind of people are we? Ni pasube ene ye. Ni pasube ene ye. Ni pasube pa ene ye. Ene ye mna baba ye possible says bi ni de se bi adwen bone kwa na ye dwesa. Why? Ye ko ye ne tu kwa akokwase bonfita krom a ye ko ye ne ma ye e o ye man mu. Etinye gwanwa so ma ye so abrofo hyechen yankase nkrofo because adia ye ne krom na ebetie ye mra no ye nye ne broni krom Ghana need ya adwembone nenam enam kasna koze mu akwata eka eno so ba ne ministry ho no mu a krofo tatwa mu na ate atese krofo ya mwana ati atese ama kwanya yeye enkoye because nipa bi di contract no ho tiska o se contract man kasa do enko open wasem ne me adman next week be di unjuma be di unjuma si yansesa yesu ene ye ban ya yetim se Ghana fo a I'm telling you say Yesu Kristo kra ba obeko at the age of 30 because on timi ntram obeko at the age of 30 ontimi ntana yesu ba na time yesu ba ne bon yesu ba ne kankan ye hunu bibi ne ka bibi because nipa na o say o man no eye mimi ne omienu ebi am kan maka just everything under this is about leadership nitimi nye no fam frame everything under this sun is about leadership. Sebi ye nyani penim ferie antwene pa bia so wo man mu a eneme beche e de amaye because ene nipa bia ye boni a ye kwakotwena so no ohina tutu de chow kan ntuma gu de kwa gra we de me wo fa ase pa ono se wa fom kakra mu fa nche no ne ye jai no sempeni forso de cheye papa egu akwamu to make sure say obibi a wofo man ehye no ye de asotwe ye se fata ekona ye bo bebreke mesua de free ho but ena kwasinsia na ye mo na sandwam ye nkuno kwadwofo dwede de bi ni wafa wa bamu ye hu ni mobo fa nche no eba ne sa nipa bebrebe ye bi because officers mesi ye no ye de acha no basa kwasinsia ye ne atwa kwasinsia so kwadwofo dwe ne atwa kwadwofo dwo aso a mesi ye na yaka no you will be forced to learn tikamu so ne be no mu a twa ena no so ba ku bia na me tan kura me free mamponte be sna be kumase biti trotro kam na se kodu na odi no enso odi ntem se be se adwi na edi kodu no se di o etwo hwa ne ntete ya tata ne to kwansa ade sebi mkurase nema se yesu efrefa yesu efrefa opie no betimi aga na yie jimme ene wa wo hweme o man ye wo man
ɔma yɛ me man yɛni baabi akɔ so ɔkyɛ ade no aha ɛne ɛnyaayɛ wonsom wɔne nipa medidi akwasinsia asɛm edika asɛm yidiko asɛm yidika asɛm yidika Iso yirifa manfo ma lorry kwan a wonam so free wale kɔ na leregu no mu kyɛ ya na bi nkɔ na bi nso aba okyire mu a iso den din a ɛtɔɔye no na nam so ma ositade e kyerɛ dam bi a ɛhɔ buye ɛno na kɔfa saa ɔhaw no bɛto akwantufoɔ ne ɔmanfoɔ no so ɛnam ɛtwene bridge a ebuye no nti akwantufoɔ no bi a na ofiri na leregu ɛkɔ wale no kwaka gbani a wonani tutu ka wɔnsɛm. We need help with the bag. If anybody there around can help us with the bag, Northeast Road, the main road of Northeast is broke. Today, this early in the morning, around 6 o'clock, rain to 12 o'clock before it stopped. It broke the Northeast rain. It broke the Northeast Road. So we need help. They say obi dwan wu a na obi nso nkwan ma yɛ denti. Mebunu no bi pɛ bom kwan bi a na wɔde akwantufoɔ no tena motorbike so twa nsuo no gye wɔn sika. Ebinom nso nya akokoduro de so sɔɔ nkrɔfoɔ mu de wɔn tietia nsuo mu twae. Mebunu no bi a na ɔboa ma akwantufoɔ no twa nsuo no kasae. We are here since in the morning helping the people close. As you can see over there, you can see our other colleagues over there helping the other people out there. So when they come, also help them go there. They can help them. They are ready to wherever they